Nnɔnnan abɔ adehyema ma yɛma obi biara kɔ abadeba Ashtown TV so. Ɛberɛ aso sɛ yɛde ɔman Ghana mu nsɛm a yɛn nsa aka bɛsom mo sɛ kaseɛbɔ. Nsɛm bi di akotene wɔ ɔman yi mu na deɛ ɛdi mu akotene paa ne nsɛmfua no bi nie. Ɛnnora da, Supreme Court de n'anodisɛm too dwa na ɔkyerɛ sɛ sesei deɛ abatoɔ kɔmisa bɛtumi atoa ne dwumadie so. Wɔ Yeast nsɛnsɛm no ara mu no, ɛnnora da yi, Yeast de krataa bi baa abɔnten, ɛne sɛn? Wɔ berɛ a Supreme Court de n'anosɛm baa awieɛ. Ɔsoafoɔ abadiakyire a ɔhwɛ Ghana adesua ho nsɛm soɔ, mekyerɛ Owura Yaw Osei Adutwum de nsɛm bi akɔto ne Facebook page. Yɛde mu nkyerɛmu bɛbrɛ mo. Yɛnkɔ Nkran mantam ɛ, N'ano wukura da a ɛtwaam yi, asase wosoɔ bi maa ne mu so wɔ hɔ. Yɛde ɛno nso mu nkyerɛmu bɛbrɛ mo. Nsɛm wei ne afoforɔ pii na ɛnnɛ kaseɛbɔ yi mu mobɛte. Me din de Ɔdehyeɛ Ba Kofi Akuoko. Me ne me wɔfaase. Nana Abena Agyemang. Yɛretwa yɛn ho aba, yɛba a yɛbɛtoa so. Sɛ yɛhyɛ aseɛ deɛ a na yɛde ani rekyerɛ mu wɔ Nkran Pumpuni mantam mu. Sɛ yɛn nyinaa yɛbɛkae a ɛna ano Memenda NPP Ɔsono Kokroko amanyɔkuo de abatoɔ hyehyɛɛ so yii wɔn a wɔbɛsi wɔn anan mu wɔ afe 2020 wɔ mmarahyɛbadwa mu. Na ɛno akyi no na mpanyinfoɔ de nhyehyɛeɛ agu akwan mu sɛ ɛyɛ Nyame adom a ɔkyena, mekyerɛ 26th June, mpanyinfoɔ rekɔhwɛ sɛ ɔbɛgye Ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo atom sɛ frankatufoɔ de ma NPP amanyɔkuo. Ɛno na nkrataa ɛbɛtɔɔ dwa na ɔpanyin a ne nsa hyɛ aseɛ yɛ ɔtwerɛtwerɛfoɔ panyin, mekyerɛ Owura John Boadu, ɛna ɔkyerɛ sɛ dwumadie yi ɛbɛkɔ so wɔ Alisa Hotel a ɛwɔ Nkran Pomponi mantam. Na ɔkyerɛ sɛ na anka ɛwɔ sɛ anka oyi ɔmampanyin kyerɛ dadaada wɔ National Congress, na mmom esiane yade a ɛbaeɛ ne nhyehyɛeɛ a aban de gu akwaa mu nti no, saa nneɛma no nyinaa antumi amma so. Ne saa nti, Nyame adom a ɔkyena, ɔbɛhwɛ sɛ ɔde no bɛsi akonnwa soɔ. Sɛ yɛn nyinaa yɛbɛkae a, Memenda a ɛtwaa mu yi na NPP foɔ too aba yi wɔn ananmusifoɔ wɔn bɛsi wɔn ananmu wɔ mmarahyɛbadwam wɔ afe 2020 abatoɔ a yɛbɛto yi mu. Wɔtwe, wɔ saa Memenda no, wantwiwantwi bi kɔɔ so wɔ mmeaeɛ bi a ne din de eh, Bantema, New Juaben, Subin, ɛma de basabasayɔ meyɛ kaa bi mpo hyɛɛ dan mu ma ebi annya kwan anto aba. Wei na Kwadasofoɔ nso saa ntɔkwa koro yi ara bi maa ne mu so wɔ hɔ ɛna wɔtoo aba yi hyɛɛ da. N'ano wukuade na aberewa yii poma kwan mu a wɔde abatoɔ yi hyehyɛɛ so. Mmerɛ a abatoɔ no rekɔ so no ara no, saa wantwiwantwi kuro yi ara san maa ne mu so. Nti yɛyɛ asogyafoɔ ne apolisifoɔ puee mu hɔ de yie kɔtoo yie. Na wɔtoo aba no wieeɛ no, na Dɔkta Kingsley Nyarko anya 172, ɛna Dɔkta SK Nuamah anya 158. Na kyerɛ sɛ Dɔkta Kingsley Nyarko na ɛfaa akonnwa no wɔ hɔnom. Sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no, ɛnkyɛɛ biara na yareɛ Coronavirus ne ɛbɛtena yɛn man mu. Ɛnam so ma Ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de nneɛma bebree guu akwaa mu. Ɔtutuu asukuus ahodoɔ a ɛwɔ ɔman yi mu. Ɛnkyɛɛ biara na Ɔmanpanyin kyerɛ sɛ seesei yɛn mmɔfra a wɔwɔ suapɔn akɛseɛ mu ne ntoasoɔ sukuu na afei JHS no, wɔn nyinaa nkɔ na ɔnkɔhwɛ na ɔntwerɛ wɔn sɔhwɛ. Ɛnam so ma Onimuonyamfoɔ Yaw Osei Adutwum a ɔyɛ mmarahyɛbadwam de ma Bosomtwe Constituency na ɔno kuro yi ara san yɛ ɔsoafoɔ badiakyire de ma Ghana adesua. Ɔkyerɛ sɛ, Mekɔɔ bi na manka bi deɛ, ɛnna nka mankɔ koraa ankɛyɛ. Ne saa nti, ɛnna ano Wukuada, ɔde kɔtoo ne Facebook page so. Ɛnna ɔkyerɛ sɛ, adesuafoɔ mma wɔn ani nkɔ wɔn adesua ho, na ɔnhyɛ Ghana aban ɛnna afei ɔman Ghana animuonyam. Afei nso, awofo a wɔn yam hyehye wɔn no, wɔmma wɔn akoma ntɔ wɔn yam, efisɛ yadeɛ no, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi adi wɔ mmɔfra no so, na mmom aban de nneɛma pii agu akwan mu a ɔrehwɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa no, ɛbɛsi ano kwan. Ɛnkyɛeɛ na ɛbɛtoo dwa sɛ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ yɛn apɔmuden so, Honourable Kwaku Agyemang Manu ate yareɛ kɔdiawuo Coronavirus yi bi ama yɛadi ho abooboo bɛpem saa mmerɛ yi, yɛnnyaa ho ano yie. Yɛkɔda sɔree nso a, deɛ yɛate koraa mpo nso deɛ ɛsɔ kyɛn kuro yi. Ɛne sɛn? Ɛyɛ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ yɛn apɔmuden so, ɔsoafoɔ a ɔhwɛ yɛn adesua so, ɛne ɔpanin a ɔda Regional Reorganisation ano, ɛyɛ Honourable Daniel Kwaku Botwe, Wɔne Honourable Matthew Opoku Prempeh ate yareɛ yi bi. Ɛnkyɛ na krataa bi san bɛnenam mmɔnten so, wɔn nsɛm a wɔreka ne sɛ, ɛyɛ Honourable Agyeman, Honourable Matthew Opoku Prempeh deɛ, yareɛ no ɔnyɛɛ bi, na ne ho na ɛdodo no, ɛna ɔkɔyɛɛ coronavirus test. Test no baa abɔnten no, na ɛyɛ negative. Na berɛ a ɔkɔduruu fie, ɔkɔduruu fie no, ankyɛ, ho dodoɔ no ara san baeɛ na wɔmaa ne mu so de no kɔɔ ayaresabea ɛna wɔakɔyɛ no test. Bɛpem saa mmerɛ yi deɛ, Test no mmaa abɔnten sɛ papa yi wanya bi anaasɛ wɔnyɛɛ bi. Mprempren deɛ, sɛ wanya bi anaasɛ wɔnyɛɛ bi deɛ, ɛwɔ Agya Nyankopɔn nsam. Ɛwiɛ, adehyema ma yɛnyina asoafoɔ yi nsɛnsɛm yi so na yɛntwa yɛn ho mma. Yɛba a, yɛbɛtoa so. Yɛkɔ so ara ma obi biara kɔ aba de ba Ashtown TV so. Sɛ yɛn nyinaa yɛbɛkae a, ɛnkyɛe biara ɛna yɛnam kaseɛbɔ pono yi so de too mo anim sɛ abatoɔ kɔmisa ayɛ n'adwene sɛ ɔrebɛtwerɛtwerɛ edin foforɔ. Ɛnam so ma wantwiwantwi bɛdaa NDC amanyɔkuo ne NPP ɛna afei EC mpo ntam. Ɛnam so ma mpanyinfoɔ de asɛm yi kɔdan Supreme Court. Supreme Court atwe nsɛm yi srɛ ne abasaa de bɛsi ɛne da, na ɛno na Supreme Court retena ase na ɔrekyerɛ sɛ seesei ɔhwɛ saa nneɛma a mpanyinfoɔ de abɛto n'anim yi a, abatoɔ kɔmisa kyerɛ mu sɛ saa voters register no ɛsɛ sɛ ɔtwerɛ no foforɔ. Sei nti ne sɛ ɛyɛ 2012 ɔpanyini Abu Ramadan ɛna afei nso Kwasi Danso Acheampong ɛne nsɛm bi kɔtoo court anim a ɔkyerɛ sɛ Old voters register no mistakes bebree wɔ mu, ɛne sɛ mpanyinfoɔ hwɛeɛ de wɔn a wɔwɔ national health insurance ɛna afei nso birth certificate twerɛeɛ, na saa nneɛma no tia mmara, ɛfiri sɛ obi wɔ hɔ a na ɔnyɛ Ghanani nso ne atwerɛ ne din. Ɛno na EC gyina so sɛ saa deɛ a ɔbɛtwerɛ nsɛm no foforɔ, na NDC foɔ se hene ne ha, ɔnte aseɛ, enti ɔde nsɛm no kɔdan Supreme Court. Ɛnora Supreme Court de ne mmuaeɛ aba, ɔse watu ne nan asi asɛm no so, sesei deɛ kea ne ke, EC, ɔntwerɛ ne nsɛm wɔ aberɛ a obiara nsi n'ano kwan. Seesei court akasa, ɛne sɛn? Yɛn nyinaa nim sɛ EC bɛkaa sɛ yɛbɛtwerɛtwerɛ din foforɔ, wei nam so ma NDC amanyɔkuo sɔre ahene ne ha, ɔmo mpene da ma din twerɛtwerɛ yi mma so, ɔmo deɛ saa deɛ ma adeɛ kɔpie mu ɛyɛ court Ɛno ada yi na aberewa yi poma kwan mu a court de n'ano nsɛm aba awieɛ. Ɛberɛ a wɔde baa awieɛ pɛ, EC, mekyerɛ yɛn maame Jane Mensah, de krataa bi bɛtoo abɔnten sɛ wɔn atwe din twerɛtwerɛ no, wɔn ate din twerɛtwerɛ no akɔ, ɛyɛ 30th of June na wɔn de akɔgu 6th of August ɛwɔ afe yi mu. Enti EC kaa sɛ obiara ntɛn n'aso Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a edintwɔntwɔn no du wo mpasua so a, wobɛnya aboterɛ na woakɔ akɔtwerɛ wo din fɛfɛɛfɛ. Na ɔse wɔde bammɔ nneɛma agu kwan mu, sɛ ɛfa coronavirus anaa basabasayɛ deɛ, yɛtum, yɛntum ne yɛnna koraa. Na ɔsan sii so dua kaa sɛ, sɛ wobɛtumi ayɛ atwerɛ wo din foforɔ a, ɛgye sɛ wokita passport anaasɛ saa Ghana card a yɛyɛ no wɔ afe yi ara mu no, ɛgye sɛ wokita bi. Sɛ wonni saa nneɛma mmienu wei nyinaa bi a, nnipa mmienu a wɔatwerɛ wɔn din agye wɔn kaade no bɛtumi agyina mu ama wo ama wo nso woatumi atwerɛ. Maame a ne nsa hyɛ saa krataa yi ase yɛ Mrs. Sylvia Arnoh a ɔda ɔyɛ AG Director a ɔda Public Affairs ano. Yɛnkɔ so ara nnyina Nkran Pumpuni mantam mu ɛ. Sɛ yɛn nyinaa yɛbɛkae a, ɛnkyɛe biara na yɛde bɛtoo mo anim sɛ ɔsɔfoɔ bi a ne din de Apostle Kwabena Owusu Agyei, apolisifoɔ adi ne ntɛntɛ akɔkyere no wɔ berɛ a na ɔne nsɛmtwerɛfoɔ retwetwe nkɔmmɔ. Ne nyinaa ne sɛ, ɔpanyin yi de ehu bi ato Ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna afei nso dwamtenani de ma EC, Mrs Jane Mensah sɛ, sɛ wɔdi agorɔ a wɔbɛgye wɔn nkwa afiri wɔn nsam. Ɛno nam so ma apolisifoɔ kɔkyee no. Ɛnnora da na abɛtɔ dwa sɛ Accra Circuit Court atena asɛm no so, na ɛberɛ a gyɛɛgye anaasɛ ɔtɛmmuafoɔ Emmanuel Esandor tenaa asɛm no so no, ɔkyerɛ sɛ yɛhwɛ bɔne a akoa no adi a, ɛsɛ sɛ yɛtwe n'aso. Na mmom ansa na yɛbɛtwe n'aso no, obi a ɔdii agyinamu maa no anaasɛ mmaranimni a ɔyɛɛ sɛ ɔbɛtwitwa agye no yɛ Victor Adawudu yɛ n'adwene sɛ ɔretwitwa agye no na ɔkyerɛɛ kɔɔto sɛ ɔsɔfoɔ yi yɛ ɔsɔfoɔ a ɔdwo pa ara na ne tirim nso yɛ fann. Ɛnna kɔɔto se sɛ ɔdwo oo, sɛ ɔndwo oo, ɛtwa sɛ yɛhwehwɛ asɛm no mu. Na mmom ansa na yɛbɛhwehwɛ mu no, kɔɔto se ɔmmɛtua 100,000 Ghana cedis, mekyerɛ 1 billion, ansa na yɛayi no. Afei nso, nnawɔtwe mmienu biara ɔmfa ne ho mmɛkyerɛ apolisifoɔ. Afei nso, ne passport ne ne cards ahodoɔ no, ɔmfa ne nyinaa nkɔdan apolisifoɔ na atumi ama yɛayɛ nhwehwɛmu wɔ aberɛ a ɔndwane. Ɛno na court rekyerɛ sɛ saa ɔsɔfoɔ yi no, nneɛma mmiɛnsa na yɛde bɔɔ no kwaadu. Ɛne sɛ, deɛ ɛdi kan, ɔse ɔbɛkum ɔmanpanin, afei nso ɔbɛkum EC, ɛna afei nso no, nneyɛɛ bi a ɔdaa no adi kyerɛɛ apolisifoɔ no, ɛntwa yie. Na ne korakora nyinaa ne sɛ, ɛberɛ a yɛkyee no no nso no, na nnubɔne, mekyerɛ wii, ɔrebɔ no doso punu a ɛhyɛ ne ho. Ɛnam so ma yɛde no kɔtoo mu, na ɛnnɛ kɔɔto se yɛmma no bail. Wɔ Nkran Pumpuni mantam mu hɔ ara no, n'ano Wukuada yi, Asɛm kɛseɛ na ɛsii hɔ, ɛne sɛn? Asasewosoɔ bi maa ne mu so wɔ hɔ de ayamhyehyeɛ ne awerɛhoɔ na ɛbrɛɛ nnipa a wɔwɔ hɔ. Ebi mpo adwenkyerɛ ne sɛ, na wɔkaa sɛ bi a Onyankopɔn na ɛreba ne ne mmienu soɔ. Wɔn nyinaa tee wɔn guu mmɔnten so de de osu nsu frɛɛ Nyankopɔn. Wei na papa bi a ɔno deɛ ehu bɔɔ no. Mmerɛ a adeɛ yi nyinaa gyaeɛ, mekyerɛ asase wosoɔ no ti kɔguiɛ no, papa yi baa abɔnten na ɔrekasa kyerɛ ehu a abɔ no sɛdeɛ ɛsi fa. Yɛnkɔ nkɔhwɛ sɛdeɛ papa no si ka faeɛ. Na me nana o kama gyi mi me dɔgye ma wei deɛ ehu o wei deɛ nyina etu o wei deɛ ma wei deɛ ehu ɛfi ɛfi Japan ne mi na ɛbaa no so many years o wei deɛ yɛn nsakra yɛn nyinaa yɛn nsa pɛpɛɛpɛ. Wei deɛ yɛntumi nkɔ heaven. Awurade wei deɛ fa kyɛ yɛn o. Wei deɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Yee minya wo kama bo. Ee na asɛm wei mepɛ heaven akɔ na ma ma abo. Wiɛ, atiefoɔ, yɛnnyina ɛyɛ asase wosoɔ yi so na yɛntwa yɛn ho mmra. Yɛba a, yɛde kaseɛ no mpɛnsɛmpɛnsɛmu bɛtoa so ama mo. Wiɛ, yɛma ahwɛfoɔ nyinaa tena ase sɛ ahomakwaaba de ba Ashtown TV so. Ɛmmra so sɛ yɛde mpɛnsɛmpɛnsɛmu no toa mo so. Sɛ yɛhyɛ aseɛ deɛ yɛde ani bɛkyerɛ mu wɔ Asante mantam mu. Ɛyɛ Memenda a ɛtwaa mu yi na NPP foɔ too aba de yii wɔn ananmusifoɔ mbɛsi wɔn ananmu wɔ mmarahyɛbadwam wɔ afe 2020 abatoɔ a yɛreba abɛto mu. Yɛn nyinaa yɛhuu deɛ ɛkɔɔ so wɔ mmeammea ebi te sɛ Bantema, New Dwabin, Subin, Kwadaso mpo. Yɛn nyinaa de yɛn ani huu deɛ ɛsii. Wei ne yɛpɛ sɛ yɛpɛnsɛmpɛnsɛn mu bisa amanfoɔ, bisa me ɔfɛ yi, bisa no sɛ, ɛyɛ sɛ NPP foɔ mmaa moreto aba na delegate foɔ atwa wɔn ho a wɔreyɛ saa? Ɔfa. Mafa ase. Ano yie bɛn na wɔde ma me? Wahu sɛ saa nsɛm wei no, ɛna ano dwoada no mekaa sɛ, ɔman Ghana ankasa, ɛberɛ aso sɛ yɛn mpanyinfoɔ no, yɛhwɛ na yɛn mpo ɔman Ghana nyinaa yɛde yɛfa nteteyɛ mu. Ɛfiri sɛ asɛ we lack education. Mekyerɛ sɛ asɛ adesua atɔ sima anaa atɔ kyim wɔ ɔman Ghana mu. Because ɛntumi nkɔba sɛ delegate a ɔman ayi wo sɛ kɔ na kɔto aba fa ma obi, wokɔ akɔgye ho, wode ɛkɔgye sika. Sɛ meto aba ma MP no na sɛ ɔbɛtena akonnwa no so a, menhu no biom gye sɛ 4 years. Enti saa bere yi a yɛbɛto aba yi deɛ, ɛyɛ me kookoo season. Ɔhu sɛ ɛkɔba saa no a, na ɛrekɔ akɔyɛ sɛ ade no a yɛde ahyɛ wo nsa sɛ yɛ no, ɛnyɛ ɛno na woreyɛ, na mmom wo yɛfono na woredwen ho. MP no nso kɔtena parliament hɔ a, ɔno nso se meba yɛgyee me sika. Enti until sɛ mɛnya sika no de akɔto baabi a ɛda no deɛ, ɛnneɛ me nso mentwa m'ani nkɔhwɛ me nkurɔfoɔ. Ɛkɔba saa no a, da biara de wantwiwantwi Na bɛba. me koraa deɛ mente aseɛ ne sɛ, sɛ wɔrebeyiyi a, obi wɔ hɔ a wɔmfiri kuro koro no so, bi te sɛ Kwadaso, ebia na deɛ wɔ wɔne deɛ deɛ wɔte so dada no reba abɛpere no, ebetumi aba sɛ ɔwɔ aburokyire baabi, na ɛnam sika nti na wɔagye ne yɛato ama no, ɔkɔtena so a, ɔnya kɔtena hɔ a, wɔn ɔnyɛ ɔno na ɛte wo kurom, nti ɔnim wo haw, sika na ɔde bɛma wo a woto maa no, sika na ɔde bɛma wo woto maa no, nti sɛ wowɔ haw bi a, ɔno ɔnim, woato ama no awie. So nti me mehuu sɛ ɛberɛ aduru sɛ nka mmarahyɛ badwafoɔ, MPs, no sɛ wodi so a, by bɛ bi a nka worenyini a worenyini no ara no na nka bi a yɛapɛ wo nanmusini. Ɛnni kwan sɛ nka wɔto no 4 years 4 years, ɛnyɛ 4 years 4 years na wɔto, ɛnni kwan sɛ nka wɔto no 4 years 4 years. Ɔhu sɛ ne nyinaa kɔyɛ sikasɛm. Sɛdeɛ woreka yi, obi wɔ hɔ a ɔte aburokyire, yɛwoo no no nyinaa aburokyire na watena ara. Enti deɛ ɛrekɔ so wɔ constituency no mu no, ɔnnim. Na mmom ɛduru aba a, ɛsiane sika nti no, na yɛdi ne sika no a ɔwɔ no akyi na yɛakɔto aba no ama no. Nso na ɛkwan a asɛe, ɔnnim. Schools a ɛnni constituency no mu, ɔnnim. Mmabunu a wɔnni adwuma yɛ, ne Na nyinaa, nokorɛ ɔnnim. metwaa no, ɛnyɛ sɛ saa nneɛma no koraa ɔnnim. Mo delegates no a moreto aba no ama nnipa no, nnipa no wɔnnim mo haw, wɔnnim adeɛ a mohia. Saa. Na moagye na moakɔto ama no, na afei wɔkɔ na wɔammɛyɛ deɛ mohia na ne next 4 years ɔsɛ ɛba a, na moakɔto atia no. Na na first one moreto ama no no, na mokaa sɛ ɔbɛnoa aduane abɛkyekyɛ ama mo anaa? Ɛtwa sɛ yɛde wɔn tena ase na yɛkyerɛkyerɛ wɔn, yɛne ɔman Ghana nyinaa, yɛkyerɛkyerɛ yɛn nyinaa yɛn mu nsɛm. Abatoɔ nsɛnsɛm yi ara, sesei ɛyɛ Nyame adom a ɔkyena, NPP amanyɔkuo rekɔto Ɔmanpanyin Akuffo Addo so aba. Wɔn sɛ ɔno nko ara na ɛgyinaeɛ, ne saa nti wɔrekɔ akɔyɛ wo a wodɔ me pagya wo nsa na ma wo nsa so. Enti yɛrekɔhwɛ sɛ yɛngye no ntom sɛ frankatufoɔ de ma NPP amanyɔkuo. Primaries mpo hwɛ deɛ ɛsiiɛ. Ɔkyena, asɛm bɛn na wɔreka kyerɛ NPP foɔ? Hwɛ, me deɛ m'adwenkyerɛ o, m'adwenkyerɛ a mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ, yɛn nana wanyini, wanyini. Adɛn nti na wɔnyɛ no sɛ, sɛ nka n'abadiakyire mpo ba onua? Adɛn nti na womfa saa Bawumia no nkɔ na ɔno mfa ne nyansa ntaa n'akyi? Seesei woanyin, Nyame mfa saa mma. M'adwenkyerɛ na merekyerɛ. Nyame mfa saa mma. Ya, yɛato aba no, yɛmma no nkɔ akyirikyirikyiri na yɛabobɔ na NDC afa. Ebia wo woanyini nti no, the moment a wɔbɛka sɛ abatoɔ yi NDC na ɛfaeɛ, ebia na ayamhyehyeɛ bi abɛtɔ wo so ama ebia na amfa papa amma ɔman Ghana. Ebi nso anka womaa deɛ ɔyɛ aberanteɛ gyinaeɛ a, gyina maa wo a, ebia anka saa adeɛ no ɛbɛba koraa a, nka ɛmma no saa. Nti nka Nana, Ɔdaworoma, nti nti nka wobɛtumi ama obi a wabɛdi akyire, although sɛ seesei wɔayi awie, wɔayi awie, but nka wɔtumi yɛ no biribi saa a, nka ɛyɛ. Ɛna afei nso m'afotuo a mɛde bɛtu wɔn ne sɛ, Naano Memenda primary school ahwɛ deɛ wɔyɛeɛ, ntɔkwa gidigidi, lɔya yi, yɛboo ne paapae n'ano nyinaa. Ɔyɛ Nti mmɔbɔ Nana, mpo. mesrɛ wo, ɛkyena deɛ yi deɛ, yɛhia asomdwoeɛ, ɛfiri sɛ yɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ, ɛba nko ara deɛ a yɛbɛka. Sɛ ɛba a yɛbɛka. NDC deɛ ba a yɛbɛka. Saa nso na NPP nso deɛ ba a yɛbɛka. Nti yɛsrɛ wo, basabasayɔ no a ɛkɔɔ so naawɔtwe a ɛtwaa mu yi deɛ yi deɛ, Nana, yɛsɔ wo kotodwe mu. Mo mo deɛ wei deɛ, ɛmma yɛnte bi wɔ mu. Momfa nneɛma ngu yie. Monhyehyɛ nneɛma yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛde asomdwoeɛ bɛba. Ɛno deɛ obi nka sɛ puduo nhyɛ. Ɛnya hye nko ara deɛ a yɛbɛdi ne mma. Ɛho ba asɛm sɛ ɛkim, nsɛmtwerɛfoɔ, yɛbɛtu yɛn ano agu so, yɛbɛka. Na wohwɛ ade no sɛdeɛ asi akɔyɛ no a, seesei obi repɛ 8 years. Mpo John Dramani Mahama, ɔmanpanyin dada, ɔse etire nteeɛ nko ara deɛ, ɔnnyae ne kyɛ so ada. Ne saa nti, ɔbɛsan aba, ɔsan gyina ne nan so pintinn. Na woka sɛ Nana Addo Dankwa nnye n'ahome yi, wo ara ka wo koraa anka wobɛte aseɛ? Oh, ka me koraa anka mente aseɛ, but sɛ me mente aseɛ no, ɛyɛ wo party. Bawumia, sɛ wo yɛfrɛ wo baabi na woantumi ankɔ a, wotumi soma Bawumia ma Bawumia kɔgyina mu sɛ wo president. Nti sɛ wode wo nimdeɛ taa Bawumia akyi a, ɛte sɛ sɛdeɛ wo ara na wodi. Sɛ ɔde ne nimdeɛ taa n'akyi a, ɛte sɛ sɛdeɛ ɔno ara na adi. Anaa yɛbɛfrɛ no former president no bi nso anaa? Ebia na ɔpɛ sɛ ɔtwa 4 years no Okay, ka ho. okay, okay. Ah, yɛnkɔ ɛ. Ɛyi a yɛfrɛ no sɛn? Ɔsoafoɔ a na ɔhwɛ yɛn apɔmuden so, Honourable Kwaku Agyemang-Manu, ɛbɛtoo dwa sɛ ɔnya saa yareɛ busuani yi bi, na wangye antom. Yɛsɛ kɔda sɔre a, yɛse Honourable Matthew Prempeh, ɔne Honourable Daniel Kwaku Botwe akɔte saa yareɛ yi bi. Ankyɛ krataa saa baa abɔnten a wɔn sɛ yɛka sɛ Honourable Da Dɔ Daniel Kwaku Botwe no deɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ yareɛ no wate bi, na mmom Matthew Opoku Prempeh deɛ ɔnni yareɛ no bi. Nti deɛ ɛkɔ so yi ɛyɛ. Ɔn sɛ ɛna ano no na meka sɛ wɔn a wɔdi anim a yɛreko yadeɛ no, asɛ yadeɛ no baeɛ no obiara pɛ sɛ ɔgye ne ho firi mu na ɔtwe ne ho firi yareɛ no ho. Ɔsoafoɔ a ɔhwɛ apɔmuden soɔ nya yareɛ no bi, afei deɛ wɔn se wɔnyaa bi. Ɔmanpanyin nso bɛkaa sɛ wɔanya bi. Ama ɛma ɛnam so koraa ma yɛn nua nsɛmtwerɛni Vim Lady koraa nka ne ho reyɛ abatan. Nso sesei ɔsoafoɔ a ɔno nso hwɛ adesua soɔ, ɔno nso ka wɔn a wɔdi anim a yɛreko yadeɛ no, wanya bi. Ɛna krataa bɛtɔ abɔnten sɛ yadeɛ no na ɔyare ne ho dodo no, yɛkɔyɛ ne test wannya bi. Na still a ne ho da so dodo no, nti yɛasan akɔyɛ second test a yɛretwɛn results. Saa nneɛma yi a wɔreyɛ no nyinaa no, asɛ mennim sɛ stigmatization no na wɔsuro, sɛ nso wɔmpɛ sɛ yɛbɛhu sɛ wɔanya yareɛ no bio. Yadeɛ no deɛ woanya a, ɛtwa sɛ yɛn nyinaa yɛhu sɛ woanya. Efisɛ ɛnkɔba sɛ mmere tiawaa bi mu yenhu wo wɔ TV so, mmere tiawaa bi mu yɛnte wo nka. Ɛyɛ dɛn ara a, nkurɔfoɔ bɛbisa, na afei asodie no nyinaa asan abɛda nsɛmtwerɛfoɔ so. Wohyia obi a, ɛnna wei yɛnte ne nka, wei yɛnte ne nka. Enti sɛ woanya yareɛ no bi a, ma yɛnhu sɛ woanya bi. Mente ase o. Ɛɛm, panyin baako nya bi wɔ sekɛndii deɛ so ɔne ne driver nyaeɛ na wɔde san wui. Wɔte ase, wote sɛ wɔnya bi? Daabi, yɛte a nte Ɛyɛ wɔ a na ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔnya bi a, wɔmpɛ sɛ wɔbɛyi wɔn ho pii. Nso ɔmo wu deɛ a yɛka sɛ nnipa wei nya yareɛ bi na time a wawu no a wɔɔka no me me koraa sɛ abusua no mɛkɔ mu. Ebia na ɛyɛ no sɛ ɔte ase no deɛ yɛkɔkaa ne na ne ho tɔ na n'anim bɛgu ase anaasɛ Nti mpo. wo wawu kɔ no deɛ w'abusua no na ɔmo anim Ɔmo gu a ase ɔne anaa? ɔmo yɛ adwuma no ɔmo bɛtwetwe ɔmo ho nti owu deɛ a Ɛyɛ ɛneɛ asɛm wanya o. na ɔmo nim sɛ abusua no a aka akyi no nso na ɔmo ho Ɔmo batan. aah. Na ɔsɔfoɔ yi a ɔno nso ɛsɛ ɔbɛkum ɔmanpanin afei nso EC di agorɔ a ɔbɛgye ne nkwa afiri ne nsam. Esei court ama no bail. Na bail a yɛde maa no, sika a yɛatwa ato ne ti so sɛ ontua nko ara yɛ 1 billion. Adɛn, nka me dɛm. Obi nim mpo, hwɛ deɛ ɛtoo no. Na ɔsɔfo yi, wo ara wohwɛ a, bail no yɛde maa no na ɛyɛ anaasɛ yɛamfa amma no na ɛyɛ? Me m'adwene deɛ, Me ne ɔsɔfo no anka mɛda mu. Wobɛda mu? Nka mɛda mu. Ei! Kyerɛ sɛ, 1 billion no, ebia wobɛnya o. Wobɛnya. Yɛbɛsan ahwehwɛhwehwɛ mu koraa mpo nso asɛ awie mu. Na wo sɛ adi fam. Na wo sɛ kɔ dam. Na wo sɛ kɔ dam. Sika no ahye. Yɛ seize wo nkrataa a wode bɛtu kwan. 2 weeks biara nso bɛsan de wo ho abɛkyerɛ. Na meba o, sɛ wɔte Kumasi a, na sɛ Accra na yɛdii n'asɛm a, wɔbɛti 2 weeks no, Kumasi na ɔbɛkɔ deɛ, Kumasi court na ɔbɛkɔ anaasɛ Accra? Ɛndeɛ sɛ court nhwɛmu hɔ, sɛbi ne kwasea na agye ne dwan. Na kyerɛ sɛ sɛ wɔwɔ Kumasi a, na sɛ 2 weeks deɛ wɔ sɛ ɔtua kɔba no. Na ɔkɔba. Nti nka mɛda mu. Na kyerɛ sɛ sika no a anka wode bɛkɔ court akɔ aba da biara 2 weeks ɛne 1 billion na wobɛtua ne wo passport ne w'ade a wode bɛkɔ no, ka wode bɛda mu. Mede bɛda mu. Ɛ woda mu da mu da mu a, government ɔmɛte bi afiri so. Sesei ɛnkyɛeɛ ɛna obi nim asɛm bɛtɔ dwa ɛma ɔno nso yɛmaa no bail Ɔno deɛ 1 amepɛ billion sɛ ya. mɛka n'asɛm koraa. Ɔsɔfoɔ yi nso yɛama no 1 billion. Afotuo bɛn na woyɛ nsɛmtwerɛni wode ma yɛn nuanom asɔfoɔ a wɔte TV so a wɔdwa wɔn anum? Asɔfoɔ a wɔdwa wɔn anum yi, afei deɛ mmerɛ no aso. Wonim sɛ nnɛ woka asɛm NPP aban wei deɛ woka asɛm a womfa wo ho nni. Mo a mote TV so a moyɛ tobe tobe, yareɛ yi baeɛ mo nyinaa mokɔhyɛɛ dan mu. Mosɔre a mode yɛwɔ wei, yɛwɔ hwanhwan, yɛwɔ hwanhwan, mommɛgye wei, mommɛgye wei. Yareɛ yi baeɛ moatumi anya ano aduro. Nti yɛka kyerɛ wo sɛ mmra so sɛ monka mo ano nto mu kakra. Monka mo ano nto mu. Ɛfiri sɛ asɛm a woka no, ebi asɛm no wobɛfa ne normal, baabi a wɔtie kyerɛ a wɔretie wo no ɛmfa ne normal. Hwɛ deɛ ato sɔfo yi. Meka sɛ obi nim koraa anya, na ɔno na ɛbɛnya. Nti momfa saa ɔsɔfo yi deɛ yi ɛnyɛ asuadeɛ. Mesrɛ mo, yɛn nua mo asɔfo a modwa mo anum, mmra so, monyɛ anumdwa no na monka Nyankopɔn asɛm, ɛfiri sɛ ɛnkyɛ na Nyankopɔn ɔreba. Why? Na sɛ mo mete TV ho na mehwɛ deɛ ɛrekɔ soɔ wɔ wiase na sɔfo baako bɛtena TV so, ɔse n'asɔre ba baako anya COVID-19 na wabɔ mpaeɛ ama no akwankyerɛ ama yadeɛ no afiri hɔ, nti maame no ɛrebɛda Nyame ase. Ɛna mebisa sɛ, sɛ mpo ɛyɛ nokorɛ sɛ wanya yareɛ no bi a, ɛyɛ sɛ wode no bɛbɛgyina TV so na ɔsɔfoɔ wote Ghana ha, yɛn nyinaa, wiase nyinaa ɛrepɛ yareɛ yi ano aduro, woantumi amma, ɔmanpanin ato nsɔre ahodoɔ mu ama no aka wo. Woda so te fie, ɛnnɛ no a yɛabue no a woba abɛhwɛ so aka Nyame asɛm ahyɛ yɛn nkuran no, wobɛka akyerɛ sɛ woanya yareɛ no ano Ebia aduro. na wɔn na ah sɛ wɔse wanya. Wɔse wanya, nti wɔde wɔde akwankyerɛ ama n'asɔreba no, n'asɔreba no nso ho atɔ no. Na ɔno nso gyina TV so Wɔde na wɔdi bɛsae adanse. wɔn ara. Ɛweɛ, ɛna ɔno ara Wɔde n'asɛm. bɛsae wɔn ara. Easy. Sɛ krataa yi a ɛde ntwerɛ foforɔ yɛ ɔka so ɔde bɛyɛ NDC foɔ sɔre kukukukuku ɛhene ne ha yɛ mpene yɛ mpene yɛde kɔɔ court sɛ na ebu abɔ wɔn. Ebu abɔ wɔn. Sɛ EC de krataa bi aba abɔnten sɛ deɛ yɛtwee mu tan sɛ deɛ bi ne bɛtwerɛ. Nti ɛyɛ 20 30th of June yɛ a ɛbɛyɛ a ɛbena de edi anim yɛ a yɛkɔtwerɛ. Yɛkɔtwerɛ court agye atom. Nti ɔwɔ sɛ wɔde nneɛma bi bɛgugu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ nkɔte yareɛ no. Anaa sɛbi basabasayɛ a ɛbaa so wɔ NPP delegate yi wɔn ntam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebi nkɔ nkɔba saa. Na wodwene ho sɛ ɛyɛ sɛ nka saa mmerɛ yi a yɛwɔ mu yi, yareɛ yi a ɛsɛ yɛn mpanyinfoɔ yi ayɛ ɔyɛ nyaa na ɔmo nya. Mekɔɛ first na mengye ndi. Na ɛsɛ wobɛte esi panyin wei anya, wobɛte osi panyin wei anya. Mpanyinfoɔ kɔ ɔmo wɔ sika na ɔmo di aduane pa na ɔmo nnya o. Na yɛn. Nti ɛyɛ sɛ saa mmerɛ wei mu no, yɛtwerɛ saa din yi. Anaasɛ nka ɔmo ntwe nkɔ akyire kakra. Edin no deɛ sɛdeɛ asi akɔyɛ no, Supreme Court akasa. Court atu ne nan asi so. Ɔse ɛfiri ɛnnɛ de kɔsi sɛ EC no ankasa koma bɛtɔ ne yam a ɔbɛwie ne dwuma a wadie no, mma kɔɔto biara nnyina saa asɛm wei nka ho bio. Makɔyɛ nsɛmtwerɛni yi deɛ, menkɔka biribi na ɛkyena nko yɛde akɔ ne nam mframam sɛ ɔde hyɛ ba sesei, ɔde hyɛ ba sesei. Na mmom asɛm baako a mɛka kyerɛ NDC amanyɔkuo ne sɛ, ɛndra ɛberɛ a court di asɛm no wieɛ no, ɔkyerɛkyerɛfoɔ panyin de ma amanyɔkuo yi, Ɛsɛ Adu Nketea, opue firii court room hɔ a nsɛmtwerɛfoɔ bɔ pini no ara, yɛdeɛ yɛnnim deɛ ɛkɔɔ so wɔ hɔ, ɛna ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ court se EC ntwerɛ din no, na mmom afei deɛ court agye atom sɛ ɔmfa old voters register no nyɛ adwuma. Ansa na akyire nsɛmtwerɛfoɔ puepue mu awurawura mu a ɛɛm Supreme Court de krataa bɛtoo dwa wɔ asɛm a ɛkɔɔ so wɔ inside no, ɛna yɛkɔhu sɛ sɛ asɛm a ɔkae no ɛyɛ bomb. Afei na wɔagye atom. Afotu a mede ma wɔn ne sɛ wɔakɔyɛ amanyɔkuo. Ɛwɔ mu sɛ wɔnngye saa nsɛm yi nto mu deɛ, na mmom court akasa awie. Mo ara na mode asɛm no kɔdan court. Hɛ, ɔɛ Justice Anim, sɛ NPP na ɛde no sii so oo, sɛ NDC na ɛde no sii so oo, wakasa awie. Yɛmfa asɛm a waka no nyɛ adwuma. Wɔntwe wɔn o. Wɔn ne sɛ wɔn mpene no, wɔn wɔn nsesa bi da. Ɔn sɛ 2012. Ɛberɛ a Akufo Addo de asɛm no kɔtoo kɔɔte no, ɛno deɛ ɛkɔm a wɔn deɛ, na Supreme Court asɛm a wɔka no yɛ nokorɛ. Nanso afei a abu abɔ wɔn no, afei deɛ Na asɛm no saa nyɛ time no, nokorɛ. judge no, ɔtɛmmuafoɔ, na ɛnyɛ ɔno ara na ɛte so. Sisi a wɔasesa no, na wɔsesaa no no, wɔkyerɛ sɛ deɛ ɔte so sesei no, ɛyɛ Akufo Addo na ɛsoɛɛ no in. Enti saa deɛ a ɛneɛ ɔdi deɛ NPP de bɛba bi akyi. Ɛbɛtumi aba sɛ saa 2012 yi na wɔbu a asɛm no bu bɔɔ yɛfrɛ no sɛ NPP amanyɔkuo no. Ɛbɛtumi aba sɛ Ɔmanpanyin Kufuor na ɛyii no. Nso so ɔbu bɔɔ, na ɛsɛ saa time koraa wɔn ani gyeeɛ. Ɔn sɛ ewiase Ɛna yɛyi ɔbu kwan bɔɔ na. no nso no, NPP foɔ te wɔn ho ase. Na Adɛn nti ne. na wei deɛ kyinkyin ara deɛ wɔn gyina na wɔn gyina. Wote a na wototo ayampea. Yɛyi kwan na sɛ amfa wo dan no ho a, wose kɔntrata no nim adwuma. N'ani gye no. Na yɛbu dan no nkyɛn ho deɛ a, ɛneɛ ei kɔntrata yi wabɔn paa o, wabɔn. Pɔn ɛne yɛnkɔ na ɛberɛ no kɔ. Wiɛ, ahwɛfoɔ, ha na bere bɛma kwan ama yɛde kaseɛbɔ a yɛde bɛsom mo no resi. Na yɛrekɔ no yɛnnyae mo mu saa, yɛreda yɛn camera man ase Bajel ɛna yɛn editor Isaac Okondi Concept ɛna yɛn director Papa Indy. Afei akenkanfoɔ nso a mobɛte mote yɛne wɔ kaseɛ mu yɛ me Nana Abena Agyeman, me ne me wɔfa. Ɔdehyeɛ ba Kofi Akuoko. Yɛda mo ase ma mo ne hyɛ a Ahenewa Yakra mo.